No bi no wɔn akɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwam na wɔde wɔn krataa akɔ ma ɛyɛ onuyɛfoɔ Osei Kyei Mensah Bonsu na Nana Dawuroma wɔn yɛ na ɔma ɔmampanin nsa nka krataa no nyinaa. Ɛne sɛ wɔnya ne teɛ sɛ ɔmampanin pɛ sɛ ɔkɔsi ɛyɛ Film Village ɛma Kyebifoɔ. Ɛno ɛna wɔkyerɛ sɛ wei deɛ, sɛ ɔkɔsi ama Kyebifoɔ, sɛ ɔkɔsi ama Ghanafoɔ, baabi a wɔsɛ wɔde kɔ no paa deɛ, anka ɛyɛ Kumasi sɛ yɛpɛ wɔn a wɔte sini twa ase pɔn apagya sini adwuma no ɛkɔ soro ama Ghana agye din di a, na ɛyɛ Kumawoodfoɔ no. Nti deɛ nti ɛna ɔmampanin ɛde saa ɛyɛ Film Village yi ɛde ɛkɔ ɛyɛ Kyebi na Kyebi no, sini bɛn na wɔatwa ɛde afiri hɔ no ma wɔde aba Ghana ha sei nom na wɔn nsɛm ahodoɔ no, sɛntwerɛfoɔ ɛna wɔn edi nkɔmɔ. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie bi. Sinitwafoɔ dodoɔ a wɔn wɔ Asante mantam na wɔn ka wɔn ho bɔ mu sɛ kuo a wɔn kɔkɔ pie mu wɔ mmarahyɛbadwa mu a wɔn de wɔn adesrɛdeɛ kɔkɔ to mmarahyɛbadwa no anim. Wɔn kyerɛ sɛ Film Village a wɔn ate sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn si de ma sinitwafoɔ wɔ ɔman Ghana mu no, wɔn bɛnya nkɔmɔ mesi no Kumase mfa ma wɔn, ɛsiane sɛ sɛnea ahodoɔ no ana yɛyi no ɔman Ghana mu no, sɛ yɛka sɛ ekuro bɛn anaasɛ mantam bɛn paa na wɔn sinitwafoɔ edi mu akotene paa, wontumi enyi Asante mantam mfa mfiri mu da. Ɛno nti wɔn mmra na wɔn amesi wɔ hɔnom mfa ma wɔn na ɛma sinitwafoɔ nso wɔn adwuma no ntumi enya anamɔ so. Nana Ama McBrown edi akotene yie paa ɛwɔ Kumawood industry no emu a wɔsan so te sinitwa ase. Wɔgyina ekuo yi anan mu ɛna wɔde nsɛm no nyinaa ɛde ɛbɔɔ mmarahyɛbadwa no. Yɛgye die sɛ sɛnka yɛ petition yi mu som na mohwɛ na Film Village mmerɛ bi yɛka ho asɛm na aban nso gu so a wɔreyɛ yi, kɛ ba Ashanti Region ma yɛn a, kɛ bɛboa yɛn. Na afei so ɛnam sɛ sini no adi kan tintim wɔ hɔ nti no, kɛ ɛno nso bɛsa aboa ama Ghana film adwuma no apagya no mu na employment ayɛ bebree ɛma yɛn nyinaa. Ɛno nti papa yɛde baayɛ a wada Roma w'anim deɛ mu a yɛba Ashanti Region a, yɛpɛ ntumi atoa mu yɛ mo nso mo hɔ na. Pia! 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 Ɛdɔm kɛseɛ no baa no dani a ɔno ansa gyina mu sɛ ɔsoafoɔ a wɔhwɛ parliamentary affairs nsɛm so, onimonyamfoɔ Osei Kyei Mensah Bonsu, ɛgye petition no anaasɛ wɔno ɛna gyina mmarahyɛbadwa no anim ɛne ɔmanfoɔ no ɛkasa a yɛgye wɔn nsɛm no nyinaa ɛwɔ asopɛ mu. Wɔde to wɔn anim sɛ sɛ ɛba ne sinitwa adwuma no a, ɛbɔ mmɔden yie paapa ɛma ɔman Ghana nso anya sika ahodoɔ no a ɛde firi wɔn nkyɛn. Ɛno nti ɛwɔ sɛ wɔn tumi nya abotrɛ na wɔn nso gye wɔn nsɛm no asopɛ mu. Nti wɔde bɛkɔ akɔda mmarahyɛbadwa no na wɔn abuobuo wɔn abisadeɛ a wɔde aba bɛdan wɔn no nyinaa. Ɛgyiri sɛ ɛyɛ ne kwan so a sɛ aban pɛ sɛ ɔyɛ Film Village. As to where ɛbɛyɛ no, sɛ sɛ mo a mode mo petition abɛ ne kyɛ sɛ mmerɛ a mofiri Kumase, mo nyinaa mofiri Tamale, Bolga, Wa. Tamalefoɔ ka ho. Bolga, Bolga nyinaa ka ho. Kyɛ sɛ mo Ɔmo nyinaa ase agye no wɔ Kumase. Ɛbɛyɛ okay. Nti deɛ mɛka ne sɛ waka yɛate. Ɛnyɛ me nkwa na meyɛ parliament, even though sɛnea ne nua baa naka no, woyɛ majority leader, woyɛ the leader of the house, woyɛ leader of government business, woyɛ minister for parliamentary affairs. Ɛno ma wonyɛ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ parliament. Woyɛ leader of the house because wona akasa ma parliament nyinaa. Sɛ nipa baako kasa ma parliament ana akasa ma yɛ agye wo tiri mu na wode ka yɛdɔm no nyinaa bɛka no ne kyɛ sɛ wogyina wɔn nan mu kɔka. Deɛ meka ne sɛ yɛasom ne mpanimfoɔ bɛhwehwɛ mu na neɛ ɛsɛ ne fata sɛ yɛyɛ ɛbɛyɛ na mo so mɛte yɛn ka. Ɛno ahyɛ no ɛna UTV nsɛnhwɛfoɔ yɛ ne actor Kwaku Manu nso ɛtwetwe nkɔmmɔ ma ɔno nso ne nsɛm a wɔde ɛto yɛn anim nie. Sɛ aban bi aba no so ɔse ɔpɛ sɛ adwuma ɛba wɔ maa wɔ mu deɛ a, adeɛ wɔmfa n'ani hwɛ sinifoɔ hɔ deɛ ama yɛn ho kyerɛ wɔ maa wɔ mu sɛ sini adwuma ɛkɔ fam. Deɛ nti a meka san sɛ bra me mamfa set ɛnkɔwura sini adwuma mu, mede me manpower ne me talent deɛ Awurade de kyɛɛ me ɛna mede kɔwura mu. But yɛhwɛ nkorɔ mu wɔ street, hwɛ nkorɔ wɔ street, sini bɛtumi ayi mprɔmɔ ma obi abɛyɛ makeup artist, obi abɛyɛ costumier, obi ayɛ ɛɛ ɛɛ friends ɛɛ props, welfare, wate aseɛ? But yɛgye adwuma nea ɛsɛe saa ɛna adwuma no kɔ a na ɛkɔ fam saa. Onumnyafo Eric Opoku ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛde ɛma adehye a wɔn ɛwɔ Asuna.